Ɛnɛ me ho adwiri me papa. Magyae adekyerɛ na meretɔn kɛntɛn. Ewiase, mom yɛnwene ho o, na yɛn nyinaa yɛ nipa o. Wɔ dada sɛ. Sɛ wonya wo nua a, ɛyɛ adwene sɛ ɔno nso yɛ nipa te sɛ wo. Why? Ɔboro so a, newsfoɔ nso deɛ wɔn de akɔgu. So sɛ. Anwummerɛ yi, yɛatena ase yi no, nonsia na yɛbɛsɔre dwumadie yi so. Yɛ a mekyerɛ mo adeɛ yi. Ɛnnɛ, Lawyer George Oppong. Na mo a motete hɔ yi a. Lawyer atena ase. Ɛnnɛ, nkrataa ne nwoma ne sɛdeɛ wasi abuebue ne book no mu a, Yɛ akete. na ɛkyerɛ sɛ ɛnnɛ yɛwɔ nsɛm ka, yɛwɔ nsɛm bisa, nneɛma bi a na yɛnnim, Mɛma deɛ no. na yɛnnim Wei deɛ papapaa. ɛwɔ awadeɛ ahodoɔ a yɛwɔ wɔ wiase anaa titiriw Ghana mmara mu no. Kwan a wobɛtumi afa so ayi wo ho afa baabi. Gyae adekyerɛ. Kwan bi so a woyi wo ho hwee a ɛnyɛ yie. Ma no nyɛ mo. Ne nyinaa no, Bisima. ɛnnɛ yɛbiem na yɛato yɛn bo ase te sɛm na yɛakyerɛkyerɛ mu ama wo nso woatie. Mepakyɛw, ebia na biribi ha w'adwene, Ɛna. biribi wopɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ wɔ dwumadi a yɛfrɛ no Na Mennim so a, ɛyɛ 0244 80 96 41, 0244 80 96 41. Wowɔ story bi a wopɛ sɛ yɛhyɛ na ɛhyɛ obi nkuran ɛ? Anwummerɛ yi na me ne me nua baako ɔfiri UK abɛdu. Na me ne no di nkɔmmɔ, but ɛnnɛ wasan hyɛ me gyidie den. Na wama mahu sɛ ewiase wahu, eh, wohwe ase a wobɛtumi asen asɔre. Na wohu sɛ ɔbra ano den. Ɛtɔ da a ɔbrɛ tumi muna kyerɛ wo. Na Akosua bɛka akyerɛ wo sɛ ɔbrɛ muna kyerɛ wo a, ti anyɛ yɛ anhwɛ a wobɛnom aduro awu. But ɛnhyɛ wo ho akɔmfo ɛnnom aduro nwu. Because Nyame te ase ɛbɛyɛ yie. Time changes. Sɛ mo ate nkura. Magazine foɔ mo ho te sɛn? Central Market foɔ adum mo ho te sɛn? Taxi drivers, trɔtrɔ drivers yɛda mo ase sɛ mo afidie no ɛda so mpa 93.1 FM. Sɛ deɛ yɛbɛdwane yɛbɛtu Akosua Agyewa Kɔdeɛ Boateng atena ase. Ei asɛm ni. Minister IBJ, Kofi Foster ɛna Saki ɔmo ɛna ɛhwɛ production yi so. Rocky Junior ɛwɔ ha. Owura MC hɔ a ɛnɛ school fees n'ankasa atena ase ɛna okyinkyim kyinkyim nneɛma. Bɔ mmɔden na hyia yɛ wɔ Facebook. Ah, Akosia, ɛte sɛn? Awurade adom me ho ɔden paa. Yeah. Ah, Ɔda so wayɛ fresh. Oh, yɛde Awurade ase. Boateng ayɛ adeɛ. Ɛnkyɛeɛ but wohu sɛ sɛdeɛ wahyɛ aseɛ no, biribi pa wɔ m'anim. Amen. Nyame nhyira so. Na ɛnyɛ saa. Sɛ ne lɔya aba. Na ahwɛ ne nkrataa no a wɔbiebie mu no a. Sɛ ɔbaa ya na ɔka asɛm baako bi kyerɛ meɛ. Saa mesuro kora. Ee lɔya, yɛtia breki. Wɔde asɛm bi apem wɔ. Wọ́n gya no a. So wɔhunahuna me. Wɔhunahuna wo. Ɛbɛyɛ yie. Wonderful. Abusuafoɔ, menim sɛ ebi a nnɛ sɛdeɛ nsuo no tɔeɛ no nneɛma sɛe kakra wɔ market. Ɛnyɛ hwee, ɔkyena ɛbɛyɛ yie wate. Mo akoma ntɔ yam. Drivers no menim sɛ ɛnɛ baabi a na nka ɛwɔ sɛ wokokɔ kɔkɔ no nsuo no asɛe no. But ebi koraa Nyame nim sɛ nti a wɔyɛɛ saa firi sɛ amma saa a ebia na nka baabi a nnɛ nka wobɛyɛ adwuma afa no nka wobɛhyia nkwanhyia. Enti yɛnte Nyankopɔn ase. Okay, Akosua. Tough. Eh, yɛnkɔ na yɛnhwɛ suahunu. Na in fact suahunu no Sɛdeɛ ɛregye ne ho ntraha wɔ kurom ha no, abusuafoɔ, ɛnyɛ asɛm ketewa. Na Owura Frank Awu Agyei, ɔne Mister Dapaah, wɔn se wɔn ma wo tiri nkwa. Oh, me tiri da ase. Okay. Akosua, yɛnhwɛ, na mennim. Yoo, meda ase. Abusuafoɔ, yɛnsan so ntoa so mfa mfiri ha. Ɛyɛ na mennim nwoma no na yɛgu so a yɛkenkan de ma mo no. Na baabi a yɛaduru no, ɛmu ayɛ dɛ. Daa ne daa nyinaa meka de kyerɛ wo sɛ nwoma yi, ayɛ atwerɛ biribi fa to hɔ, na daakye daakye nso atumi de abɔ wo bra. Ɛnyɛ ɛno nko, twerɛ fa to hɔ, na sɛ nwoma no nyinaa si ne abisa ho nsɛm a, woatumi ayi ano na woanya mu akyɛdeɛ pii de afiri mu. Na seesei aboa sika Ɛde nnipa bɛduru akyiri paa o. Akwasi dwetɛ na ɛsɛ sika de no retu mmirika yi. Ne sika a na ɔwɔ a wanhunu so hwɛ nti, sika no nyinaa hwere no ama Akwasi wɔ sɛ pere sɛ ɔbɛnya foforo. Ɛno na ɛdidi mu ara ma ne yɔnko bi bɛyii n'asotire sɛ fa sika bɛgye sika bi apue wɔ kuro bi a yɛfrɛ no sɛ Penedo, enti Akwasi nkɔpere bi. Ɛnnɛ yɛba bɛhwɛ. Akwasi kɔ a wɔkɔ no, ɔbɛtumi akɔpere ama no ayɛ yie anaa? Mehu yi anka ebia na akɔka akyi, ebi nso a na akɔyɛ yie de ama no. Yɛnhyɛ ne deɛ no aseɛ. A na mennim. Na mennim ampa. Enti Akwasi Dwetɛ, wɔne ne yɔnko no siim kɔɔ Pinido. Na wɔnom kɔduruu anwummerɛ no ara no, wɔnom anna so koraa ma adeɛ ankye. Ɛda no anwummerɛ no ara na ayɔnkofoɔ mmienu kaa wɔn tiri pam ho ne Kramo Firigye ne fie. Na ansa na wɔkɔ akɔduru fie hɔ no, wɔhyiaa papa abasiriwa bi wɔ kwan mu. Ɛmaa papa no bisaa wɔn baabi a wɔrekɔ ma wɔkyerɛ mu sɛ, o, Kramo Firigye hɔ na wɔrekɔ no, wɔate anwanwadeɛ a papa no reyɛ, nti wɔn nso rekɔ akɔpɛ bi. Ɛhɔ ara pɛ na papa abasiriwa no kaa sɛ, Mmeranteɛ, nkwadaa na modeɛ, sɛ nka ɛbɛtumi a, ka mo nsan. Ɛneɛ meka sɛ yi na Akwasi Dwetɛ abu n'anikyeɛ oo fo asɛm kɔ na wɔn atu atene wɔn na ɛkoro no. Nti wɔn kɔ kɔduru fie hɔ ɛma wɔn worɔworɔ wɔn mpaboa gya wɔpɛ ne deɛ ntɛm. Nti yɛn kaa so wɔnyɛ koraa no wɔyɛ. Ɔworɔworɔ ne mpaboa gu hɔ ɛna owura asoneɛ so. Ɔkɔduruiɛ wɔnom abɔ mu mu ase akyea Kramo ama Kramo abu so wɔn kwan so ama wɔn akyerɛ mu deɛ nti a wɔnom nam. Afei wɔnom tena ase ara kwansin yɛɛ sika na kyɛ sɛ ɛbubu ba se yaa sɛ nsuo. Ɛneɛ sika no baeɛ ara bɛgugu wɔnom nan ase bebrebee. Afei na wɔyɛ ahwehwɛ anim. Na hwɛ yɛhwehwɛ anim na wɔn sɛ kai adeɛ no adi sika oo sika ɛne yɛbɛnya bi akɔ. Enti Kramo Firigyi ɛyɛɛ sɛ sika a Akwasi Dwetɛ ɛde baeɛ no wɔnyi mfa ma no. A na mennim. Enti Akwasi yii ne sika no de baeɛ ɛmaa Kramo de hyɛɛ kukuo kumaa bi mu. Ɔwieeɛ wɔde nwerɛ fitaa ɛkataa kukuo no so. Ɛnna ɔkaa ne nsɛm bi de guu soɔ. Afei Kramo kyerɛɛ wɔnom sɛ wɔnom nkɔ, Nyame yɛ adom a ne nnansa soɔ wɔn nsan mmra na wɔmmɛhwɛ, na nnansa no wɔn bɛba abɛduru no, na kyerɛ sɛ sika no deɛ ɛbo so sɛ kyaw na wɔnom aba abɛsesa de kɔ. Ɛnam sɛ na Akwasi dwetɛ deɛ wɔrepɛ asisi n'aso nti, Biribiara mpusu no sɛdeɛ Kramoɔ ka nyinaa no, ɛyɛ azaa bi na wɔreyɛ noɔ. Nti wɔnom daa Kramoɔ ase yɛɛ sɛ wɔnom rekɔ ne nansa soɔ no, wɔn bɛba na wɔnom aba abɛgye wɔn sika do so poɔ de akɔ. Wɔnom tutuu mu yɛɛ puhaa, wɔnom kɔɛ. Nti da no deɛ, Akwasi Dwetɛ ansan ankɔdwene ho. Wɔdaa Pinido kuro no mu nansa sɛ wɔretwɛn no wagye ne sika. Afei nansa yi duruiɛ a, na abɛyɛ huhu, huhu, huhu sɛ Kramo firigye papa no adwane. A na Ei! mennim. Asɛm kɛseɛ paa ni. Akwasi dwetɛ sika a aka ne ho a agya nka ɔde bɛtwitwa ne ho nkakrankakra ɔne ne yerenom no, wɔde sika no rekɔ akɔgye sika ama no, ne sika no koraa deɛ afei deɛ ase dworobɛɛ.